Yegunsa o nana bafo pimsa nana yankansa nsa nana mpienti nsa nana kireme nsa nana poku katachie wone samanchire ni aji ade koma samankare nana nsa woni nanu de yawo ko yesrewe wachi ni nsansama si o unu afia jewa woka kirem se wono kra be yaka ampa so wuwie ma hunu se opese wo se waye nana yesremo se mo meka ye ho na nipa boni ni bia na yepese waye sei ni yepese wani mgu ase na beka se o bonsu hina yie kra enye yie bia no nananom mumfa nche no mumane konkomo so emmo no so ye di nipa ne di akonwa na do ye wadwe so obesesa mmoa na de egu akonwa wo se me nya nipa kra ama no no beka kirem ne sa ye de yakotua sika ato mo kire na mse de sika date aye de onu bi be yifunu no se meka se mempena yakotua sika 100 million na mse papa na ne nkenam na mbawi ana obi ano na nka de be de owu kra nka memba enti ade amoye ne de ka kire wo nua jewa se wonja mu na yenya ne boko obi a wo pa akonwa sabi yemfa anko kire ye gya kra yemfa wo me kire me na wo hudi gina ye konsu na be de na bonsuma yo abusuafo ene ya piemu ewo enkransa bonsu ya di amamani amanie ena ebremo na madike aka se ayiyo enso kan ya amamani amanie eho enne magana ye danso enti se nananom eya ayiyo a yenso ye de ho akim eboa emawiase nyina ehu se Ghana yenso ye danso efa ya amamre ene ya amanie mu na ya babonsu die na yewura yebesue no eye abusuapani eye bonsu abusuapani ena epese ne no etwetwe enkomo na omayehu dia ekoso na oboyemu nchiemu kakra miwura memo akwaba eba kuma bintis ya akra budget efu ohwe obobo odi na wama yehu odi bia ewo ayiyo yimu genti ena nananom afira kuntunkuni omo etwa dagi yo efreme na leifa gbo na miya busuapani o bonsu ye abusua no de ye awuruwa abusua na ye awuruwa abusua okay na ye nton a ye bode ye oyoko ye yokofo yo enti na ye se bonsu awuruwa abusua no eye oyoko abusua yeah yo ewura ye kan ni sei yenyantie se eye bonsu hine eye nana opoku ware the first adani atoni benkum so ampa ye baaye wodi atudwa a kire o manfo sampa eye kuura adani atoni benkum so komotwetwe ni mu no numampe eti se ayese ayiyo no how bi ewu mu kakra ye be se ye bisa nana na yehu yenti hawo na ba anamon be na abusuapani watu afa ho sene be ya ohimpon a otisei ebe na yie na aye fefefe abra haubia emma echi yo how kakra na ewo ho an se matoma oneno yo ohima no na ompese nanano sebe okoni nsumanchire no nye hwa ohinu wu a nye hwa na ye gbamanie okay ye twinpin so fi se wo ye ohine ba nkransa hene ba no okay one nkransa hene ba enti nye hwa na se wo gbamanie ba nananom de usi wo mo asum e ofie okay ansa na akire no wa ko badwam ama nananom nyinati yesi na so wo fie yesi na nana bema nkransa hene asum wo fie ena nana hema susu ikosi na asum wo fie akire no ya san akọ ni mpire no so ama wo ma tena nkonwa nyina na traditional council nyina ate
ayabo amo ama ne yese nana bonhwi ne akoni nsumanjiri na eba ne sai wie dia na wanya tumi no a esese wo de bo manfo ama ne enti me ba ene me sheda se me ba na ma be bo me manfo ama ne na ohima no o wa buruchiri efrim fitiase ne nyina o mpese nana no ye na yie wose wono ni wutumi na me abusua pani ni ni tumi akora na ye kan say ye dey sempirefo e ba ye dey aso atutu fam bisa kuroma no nsem ye pe bibia fu omo ho ye hu say ne dia wo kan na dia wo di tudwa no etisampa ye wewura mantua information ye nya ye kra che say na etiase no na hima kra na oni ni free ye fu kro na watu kakra e wo muntama ansana na eda na to ni benkum so enti na ya be say e bia no nti na ni nyina ka obi na hima ebese na yiyo eye basa unje ni sa majatum efise masisi wo muntem kra mpem bibiri bato hima no bibia wo fira buti bibia wo asem fufroka enti media majatum se wo nana no ho menasipobi yes ntini ama ompese na yiye kura nkayeye na nsoso ono nkoani tumi we ohimma ekurasi de kura ye freye ba pani onye ya busua no so na di udi o mo kan se nkasema no kana ye nyina ye nkobo sha asase so na wo se mu ji a na chese ha adwen pa ohino no ahinsie na ni misidia ene ewu tumi so be ka se ohima wo ho nti ese ohima nyamae nti mini ho tumi ba ya asre wo se epesi yakura nana no sebe wo yire o dimentina kopem bre a wo fire buchire beba o so amaye dapotin se bia o kina anade kia meba amaya ayayi no na yensu yanka nje o se ye doti ye good nti oba afi usi ohini wia one abusua pani ni abusuafo musi mu hini wia afi ye ayiye pa nana o ka ohini ira semidie na chese yenye ohini ayiye emfiri ho a say abusua na asa mo bone ira kwonmo because amamra kwan so no muntimi enja no mane nyeye aje se mo aye ohini ayiye sadete enu nti nana mani abre sebi yen nana no yenye doti yiye no ye doti yiye no a sebi enne ehemfo wo muntena kwa obia wo na adwuma a woye nana no ne yire na wo mu ye adwuma enti no adwuma a woye no nti na mepese yetimi ye doti yiye dia ebeba maame no ne ho a kentere na kakra na ya mamre kakra se de ebe ya ono no obetimi ni kuna adwuma a ono no ye no obetimi akoho na wono so akohwe enu ntini na ye presa na ohima no so omaye kwan maye nye nana yesiko bia pemu se matia ya na wawura ba bia tonton san no ba mu ni ade na woni mrantie no agidi nkomo kakra me gba na mo mfa kunu mu kakra no mrantie me ba bi kwa ka se so ohima no de onye ohima bio na den ne bepa amaku ba oni tumi se osi hene na otu hene no betimi aboni timi se yendie yeni hima bio enam nema bi ne miese bi oyi ano sen kwaro nam so no emwa kuro no sabi ukuro wo hene na wo mpese ye na yie na sabi yetimi sina na mu ma ohino beba no so boa ma kuro no nimpuntuo koso dia na jese wunye obi ese wo ye ohima ana mpo no wono ohima no kura na sisi ye ka no kura san ye ne kura ni kura san ye ma fufuru ya abai weni na se mo fa na nchia wo amamra kwan so wo ya yi se bia kura wo ye no kwa oh okay
because na no nkranza hepie mama ohima bi ero ne mbabo ase o ya paka mu hima sa intino wetimi emfa chine ensine so ayefunu bebe o akra o muntimi enkyere o madwen enam se yemfa no meche a ohene ana ohima sina che se wunya ndimu empo se wote akunwa so fra na age se obechia wura ansa na wahu se sise die wura hu se wo na ohweku no so ema no e wo bonsu ha ntina che se amamre kwan so kra no ohini enim no onim kra ana so ye hobo ma ondim se wo ye ai ba pani bonsu ha okay nana o kasa ye mu no wa cha mefo baako e kan se police fo e baaye ebeye se bibibesi enti no mo mpene ema u bie so no mo mpene mane nkoso nanso me baaye ma hu se entete akra mpo mframa efa no bibia akoboko ama chese bia ubie so no o manfo so baaye we hu se hospital mufo a doctor for e baaye nurses e baaye sanso na teacher for e baaye wouldn't say adwumaku a wo ha no mo na boa emaku no etumpon ayonkofo ben ene wona nanu ntam a nka ene anka posifo amanfo kwa mpo epese ade no ense no still a teacher for no mo maka esi omu kwan a omo baaye a omo beta medinati nana tiase no mere bia na fahye kura wodi nyina wo frefre memba nsa adwuma yafu e wokurum ha nyina eye nurses teachers ne wo ma kita ho no nyina wo krata se me be hye fanti eduru ha mo meboa me wo ba wono wo wa yonkufa kese se bibi ha wo a wo mtimi be bona na amane e ma nana so tu ho anamo enu nti ayonkufa kese abeda nananom ene enwuma e wo kurum ha no ntem enu nti ni amanne na na free mu na yese yem wo moche wo so mbeba abepe no se bia bibiasi ye banana ho afi wo mbeba no na wo munhunu bia nipa wo sini so de be hawo ne nyama wo munhunu se na na kori nsuma nkyire dia se bibi ni a wo mbehunu ba bia wo mde befa yewura da sipi yenche ho no be se yehu ten na wo ka kire eye abusuakuo na woda no pambe ne befa so a yebenya nkamomu na court nsema wodi tudwa na sempi na etwe abusua na san no ebetimi amanfo ebeja mu na kro ya ba minimsa wo fam de woni hawo mahene so eta madia wodi na chi na chese fa ba bi no na etwe wasan den na beka kire abusua mu no kakra me kan se abusua da ho na se munyo binuma ye wo mo ho se okwa ha no akoka oba ha no abeka abusua no emasum dwe mem te mesre abusua fo nyina se wo mo ntamachi ampa so dodo na atamachi we me ye nananom atra nkonwa etamachi abusua fo tamachi emma tamachi enti minhunu wo no nipa bi a eta nachi a enu nti wode ya yesem se ompene meye nya yi sebi o nana se meka se impo menji ayie no nyo na ne wo yo nti nka meka se nyame mfa nkwa akire o meka se ayie no ono mfa onti menyo kuro ben no de ekoso wode be kokko nya akita bia good na mpanimfo ben kura beta wachi am wa ye na se me kidi se me tietie nsem na se watwu kakra ewo oni ni nua ntem no obese ni nua ayi enye pasa sanso nananom adomu na asifam se omo ma sa ni ngwase abusia pani me na asifam se omo ni ngwase ento abusia no eni bonsu kuro kese o abusia anye wono nkwa ne de ne abusia ni wo ba akofo ewo ye nyina nti menim se obibia Ghana nyina ehwe se ene ohima no ene oya abusuya so dom se wotie a tie afutu na ode be mana den se na beka o kire se wotie a me ne mentare obia wo pa won sisa no ohunu se o panyini because wonu hima no kura wodi me de ne hima no kura na ye nyina ye di
ye position anase ye di bia to nkyɛn a me kyɛ ne panyini bebere sebe nana no kura wawu no no kura me kyɛ ne panyini na akowie wɔ no hima no ni di nana akyi enti sɛ opɛde a ɔmmerɛ no ho ase ɔmmerɛ fam pa na abusua no wɔn yɛ nyɛ koro ye nyina yɛ nkamom anya ne saade a wɔntimi nyi hima ma ne nyɛ yi ohima a ompɛ nkamom mu de ontimi ni na kyɛ sɛ hima ba abusua no mu bɛtete de saa ɛwɔ sɛ ɔno si nkyɛn ogyina nkyɛn na nkamom mu ɛba abusua ɛno na nka ebisa wɔ asɛm baako sɛ eti nana woyɛ nhwehwɛmu no a wode ne si adeɛ no saa nana ɔteɛ anaasɛ odi akonnwa no wieyɛ ɛna ɔfa asa suban no adeɛ sie no deɛ ye besi no na me wɔ fa baako na odi abusua pani ansa na me ba ba me beto sɛ me mmom ne me de ne kɔkyerɛ kransa hima okay so it is wo na wo de ne company fie de na je sɛ wo na wo de ne sie sɛ me na me bedi abusua pani nti na me ka sɛ ni ɔno ankasa no ni suban na owom sɛ me ni sɛ nipa de bedi hima wo ba hwehwɛ ne mu kakra saa nti mo hwehwɛ ne mu kakra no na saa na wɔte anaasɛ na mo susu sɛ ɔbɛsesa ɛna nsesa amma abusua no kra na binom mpene so na yenim sɛ nsesa bɛba na sɛbe na nana so pɛsɛ ɔno onni na kamomu mra ba obedi adeɛ no wie na otwa nani eti ani no na otwa nani ti abusua because they are me fam ntamu a mete ye ni sɛ abeba obi ne ka kyerɛ mo se ansa na nana hima edi adeɛ no na ɔhene na dika di adeɛ mfie pii ɛna ɔno aso na ɛyɛ ya ma yɛ de ne bae na ansa na ɔbɛba no so kra na ɔne ne ntamu ɛnwo ansa na ɔbɛdi adeɛ no nti obi a ɔmpɛ wɔ asɛm na waboa mo se edi adeɛ na still ɔyɛ wo dɔm akwesi wuda a wuwo mu kra no de yɛ me ya ne sɛ ɔmo san ɛyɛ funu ba pum wa de adeɛ ɔmo papa no mfiri sɛ siman kransa ɔno wɔn ntem asɛm no deɛ kra no na wɔn nka no ɛne deɛ na minim sɛ wɔn nyinaa na wɔn te aburukyire ɛna nipa ntem ba asɛm so etimi siesi saa nti na wɔn de wɔn nyaawɛ na wɔn te aburukyire nti na me nyaawɛ ba wɔn bɛdi adeɛ yi na me sɛ ma aka wɔn ntem asɛm bɛyɛ mpire nu ai anuafo yes nkransan himfo no bi kura kutwa na hima ani na nkransan hima nkasa sɛ me deɛ wafiri mu kɔ aje se tan we di free afum ene ba ye utie ya oman chichire oman ni yiye nti ena ye ne nananom twetwe nkomo se ne be ya yewura wadan ato ni benkum so no obenya ayiyo kama pa ne yakata na chi a watimi wakam bia ensan chire tuwe de nanayema so wo hwe ya ye besrew na wanya boten na wate abusua na se because abusua bia de dom ene ya abusua nti se odi ohene na odi ohema na se obi ani wachi na se nkrakra wunye obi na wakura wo chine ye de a na che se ene wa ni kura mpo ana keye nti we de besero ewe kasafoni so se ma asundwe emra abusua no mu na kru no emfa ne tuma pa emfa ye we da wasipi se oje be ene ye etwetwe nkomo be pam no ye bese aba wo nchen se bibia kamu dia bitimi dia to ja go ni wode a be pam ye wo wa ne se be me pese asundwe emra nti ohima no opede a wono omra fam ba o ma fam dia na che se abusua no ntimi ni omo enkasa enko sinani mu bio eno ano no yeah. That's it. Abusiafo me mama kwaba eba pema mpem TV so mo somfo agemfena